Yes, we are saying asem penny pa na nipa na pen ho asem an abusua penny Kofi Wusu boahin mekire Daddy Lumba the late Daddy Lumba abusua penny na mepa chaw ne ho akoka adwan mu ede na aba asem be na aba tibie mepa chaw ebra Daddy na yiyo no date no ebeda abonten no wo hwe a ene da ho no Daddy yiyo date no beda abonten on the 6th of December 2025 Baba Nyara Sports Stadium Kumasi ana yiyo no beto abonten no ho ana afesu yehu se yirepani ana se the legally wedded wife Mrs. Akosia Sewa ensu release krata den odi aba beto abonten me pacho krata na da so no press release clarification from the direct family of the late Charles Kwadwo Fosu Daddy Lumba into wo hwe krata ni na ne say data abusia pani anampo ababeda bonten say nyame ya adoma on the 6th of December no ye the year Daddy ayiyo no oma mo the direct family amane tienye direct family Mrs. Akosia Sewa no oma mo na amane ana oma release date ediama okunu ayiyo no na ma Akosia Sewa eteye no ni bofu etikrata we na abada bonten press release clarification from direct family of the late Charles Kwadwo Fosu mayenkin Kembi na yentie ensema in fact was akrata na mewia obati wa powers de se na ni boafu no o se enya de a obema abusua pani no peace in fact abusua pani se onamo na no abusua pani wo mpe peace eti ono obati wo be make sure se o man peace anyways me pacho yenko kinkan krata no munsem de ekire wo hwe date a omode ebo krata ya ene October 9th TNA October 9th 2025 or say it has come to our attention that information regarding the funeral arrangement of our beloved husband, father and brother, Mr. Charles Kwadwo Fosu, popularly known as Daddy Lumba, has been circulated on social media without consultation or approval from his immediate family. Hearing about your own husband's funeral plans for the first time through social media is deeply distressing. This situation clearly shows that Abusuapeni Kofi Wusu and the funeral committee are acting in their own interest without regard for the wishes and right of the deceased direct family. Me pacho de oken nane se Abusuapeni Kofi Wusu o mahu se wakwa grant interview bi openi no eche ayi your date ne de on the 6th na eyo mo nwa pa esaso ye o ma wreho say the direct family Mrs. Akosia Sewa no ben daddy toto mucho no oma amana mane banisa enya ni sokura oba ni mo kakra na say ase o kakra say hearing about your own husband funeral plans for the first time through social media is deeply distressing. This situation clearly shows that Abusuapeni Kofi Wusu and the funeral committee are acting in their own interest. Omo fa pepe ye na hyehyɛ niema. Omo ye ade se ne be omo ankasa benya omo ho ewo ayiyo no mu. Mamen kaina afi yenko yenim biom. The etoso biom no or say clarification from the direct family. We, the direct family of the late Mr. Charles Kwadwo Fosu, whose untimely passing occurred on the 26th July 2025 in Accra, are releasing this statement to address misleading information and to set the record straight. On the 8th October 2025, that is Enwano, Abusuapeni Kofi Wusu granted an interview in which he publicly announced a funeral date for Mr. Fosu without consulting Mrs. Akosia Sewa Fosu, the legal wife, into bracket, or their children. This action shows a complete lack of respect for the immediate family, who must make appropriate preparations before traveling to Ghana for the funeral. And now on the 8th of October, na Abusuapeni granting interview watch say Nyankopon ya adoma December 6 na yi on beba na eba ni sen ana Abusuapeni timi ye bibi we ebra wo mo Mrs. Akosia Sewa legally wife no o mana mane anampo ne manamu kura no o ma mo mane we say omuni buo e de ma ono ma me Akosia Sewa we say in fact omo ye niam se na bebetima favor omo ankasa ho anka mpo anka omo mo ma me na mane no omo mo ne ma na mane se na be omo so tia mo no ne Germany no omo betimi aya hoboa na nkoma ba Ghana mamen kenkan na afi yensan koye nim biom
Let no de a more de pa senior omode bracket legally wife bracket no tim say ejana no be de pa. Since the passing of Mr. Fosu, there has been a continuous and deliberate effort to marginalize Mrs. Akosua Serwaah Fosu, the wedded wife, in all funeral-related decisions. This behavior is unacceptable, contrary to both cultural and moral principle. Additionally, questions remain about the exact cause of death, and investigation are still ongoing. Me pacho, the TN say, the omo yi ni na no, omo pese as omo yi maame Akosua Serwaah si nchen. The ebefa funeral committee no ho kro na ba omo yi maame na si nchen. Yes sir, enye ni so. Ana afeso ade ba ko titiri pa de kun ono ankasa ne kunu Daddy Lumba no. In fact, agoye boache bidin. But me no kasa hwehwemu koso. Die eku Daddy Lumba no. Omo de omo nim, omo nya awe aye hu. But investigation koso. Omo ye mu hwehwemu. Now, who read the krata na eba? Or say legal and marital clarification. Or say, we also wish to remind the public that Mr. Charles Kojo Fosu was a citizen of the Federal Republic of Germany, and he was legally married to Mrs. Akosua Serwaah Fosu on the 23rd December 2004 in Bochum, Germany. Under the German law, no man who is already legally married can enter into another marriage. This clearly stated in the German Civil Code. Okay, Germany for no Obavik, Mr. Hono Bekin Candy, what's he saying? Okay. Etime pacho krata na babeda bonteno. Na krata we courtesy by Obeti wa Powerhouse. Etime pacho media ubebusa baby a menya free a me free ntenten fidi no so mesra opa me ne kotiska. Maswan she papa. Etime pacho press release from the direct family of Mrs. Akosua Serwaah, the legally wedded wife, into bracket or their shame ejana no be tene. Echana no be ten papa. Me yakoti obeti wa say enya de oba be ma abusua pani no in fact peace kura. Every ena ko me man peace. Peace party. Enya de oba ma abusua pani peace dia me pa chaw entino ese no kindly drop your comment and share the video. Still na no pamontoma no aya yi hu kakra. Dane die be yedwe dano was one TV official ni me pa chaw was one TV no enya problem na problem na enya no ama maso ayehye papa ama maso ayehye enti me pa chaw se wo adwuma bi eyema me ana se wo upese wo boa me ana wa share video no na afi wa drop a comment na bibia ay kama na afi so yekoyenim yekoti obati wa Powerhouse ebra krata na beda bonten na mpo abusua pani nso ebe release data ye de be ye dade yi yo no se ne ho nkro ne ba ensem ne dɔɔso echen otwe munwi me da se on peace every ena ko me man peace party. My friend Ann, oh my block. Don't worry, and my block away Jimmy. Adiana ye discussing where anya abua kwasiasem. Enya abua kwasia where Jimmy obafo enya eno asem. Me wo betwa sa ade no me post asia. Be who the type of person I'm dealing with. No be a Jimmy. Okay, you know. I'm say, supposed to a also Instagram. Ya de koma dear phone, dear radio. Now, woman, anka consideration kakraba se woman de woman mie, no woman ya jumano. Ejuma wo me decide say o me de ebeye no atro e na o me de beto abonten me pa ba chaw wo o pese wo ko Daddy Lumba yie no me pa chaw be careful mesamo be careful you very careful e go to plane ticket
Don't buy plane tickets. So that the lumber ye. Because a fruno injunction that's so court injunction the fruno so. I repeat, read my lips. Court injunction. Now me the injunction never to I'm a one here. The real court injunction. Any fake court injunction. Court injunction na wa omudi ka de beto. Or in the media so no em se munya mu. That was fake. A side down. Ya born down the behuna or mukwa. I will born down. Match them with the real court injunction. A tia abushapeni. About the FINRA. Na ebe kosono. Date na wom dia ba bonte ni a data. Omu nyina share ye. Sanka ye de be ye Daddy Lumba ye. Anka ye de be ye Daddy Lumba ye. Baba Joe. Obviously we need someone to be speaking on the radio too. So Ubeti me record we say be so at watch the WhatsApp. No problem. Court injunction that efrune so. I repeat. Read my lips. And quarter plane ticket is that wo quarter the Lumba ye. Don't do it. She post ye na machi. Or say it's Mrs. Akosua Fosu. Akosua Sewa Fosu aware of the date. You can't bring a poster out without letting the legally wife being aware of it. Thanks. She reply no. Or say, are you a family member? Abuja Bore, me a reaction. What can no cry when? Benta obia. Me penokure. Sanya beya. Animonyam shebaba. Nadi enkunim die baba. And I'm at all. See my armpit. My armpit is clean. Menfa wa time kasa. Menfa wa time kasa. Na abuzia peni audio no. Obia send ya mame. Ya bebo atie. Nadia obube obutwa enwu aguso no. Be the court injunction no ebeto so. Na mayi mani mafiri so. Na obia take screenshot. Na one can be. Say why and a court in ya ayem one say. Mimi informant na or mame solid information you know. From last week and I'm catching and say Muncha court injunction that the public want to know. And nyabutre next week 16 funkwa yeah and I court obenya nyabutre listen and send me san ye nyabutre you will leave a room for them to operate. I told them. Say, we won't leave the room for them to operate. And a woman here. And Diana, beba life we no. Now meaning say heat. Ebe ko onso. And I'm them phone the two silent. Now the two baby na me die. You know why? Because Obia me triamika. Obia me employ me say, men kasaba akushia say wa. I'm doing this out of sympathy. Woma yefia womuka no, omu bi na ya bebo wo omabaso no. Hwe atemdidie. Ya enkrofo bi adi maame akosua, maame panimu. Enso abusha pani abetena se. Aya ne ntoma ba akopɛ da bia entoma ba akopɛ na na ode ko interview no.
Abusuapani to baba akopɛ no a wani ko interview na want me say no abusuapani wo yamu kom sa aboaba wo yamu kom wo se won ka no kre de obeye ye no wo se pa acho wo akire ho wo se pa acho e wo akire ho and that's not going to happen. The public need to know the truth. Papa Chow. So I say upesa uko di year. A year no problem home. Save your plane ticket. Minimum send your December plane ticket to boarding city. Ombe transit. Answer a woman to Ghana and yes small journey. The cheapest ticket to cry over £1,000. Pamachao, don't buy plane ticket for Daddy Lumba ye. Tinachi na fu anihwe. Okay. Mama fa court injunction then to so mamo. Meba. Sene nanka woman fa mamia. Me I can contain any pressure. Send me body this here no. Send me my who this here no. Pressure be anyone mam mean to me. Baby I now want me pressure. And you know what that is that what we do as we make them go die. But that flat. I said she granny. Mada, I'm sorry. I will fool and they are better now see. My maker be being chamo. Court injunction. Anyway, Beba Macho, where you court injunction with stamp, Tim. Court injunction at the Daddy Lumba funeral. And that's so. Don't buy plane ticket for the funeral. Who will answer be a fashion? Nenyanduo. Men cover address and then cover address china. Because say yana. Maybe to actually WhatsApp groups. I'm a media for an affair. You can take a screenshot. Number also make inquiry for yourself as a media personality. Barajo, what a screenshot? Biana, you don't have my number. Ubeti me and every me. Where from the office of the lawyers of Mamia Kusia. Daddy Lumba illegally wedded wife. Oh my awari young wadi be canon. Na me me de se abusuapani aba bonte abeka che Ghana for se onu abusuapani ehwehwanimu no ehwehwamu no Daddy Lumba aware oprega very good se odi sa ade na ba me so omo fanka evidence no. The court hearing date. The court hearing date is 16th, which is next week, Wednesday. 16th October. And court injunction no.
Obi Jack is Ashanti Queen our life. I just on Ponomra. I was your penny in the bois. He is doing everything. Sa obe cover shame. Obe cover shame now. Be folly or pregano or try a Thursday on. Okay. Or try say anyone na air console or back cover. But yeah, no, anyone na air bano. And I'm sure send ye beya and no cre. Ebe daddy. Nagana for and fall into wrong hands. And obey to a emeniabre. When ya temidie. When yan tokwa. Abusia penny did that so. Baby checking the food ne makachrem. Ebiana obi hunu. Papa cha mo share video ni mame. Okay. Abusia penny coffee wusu. Akwa Kumase. Priscilla Ofori. AKA Odobroni Accra. Transition funeral home. Funeral home ne krari ya de waka ho. What it? Transition funeral home. What's it? Enterprise Funeral Services. Hacho. It's a hacho. Sorry, Jan. Sorry, Jan. Hey, Eddie, no. Atomic Road, Accra. Address, no. I want no more. The court injunction, no. Funeral home na baby a papa ne body ne da no. Eno ye 1. Abusia penny coffee wusu oye 2. Priscilla Ofori AKA Odobroni aye 3. Woma court injunction no ada wo so eno no. Court injunction that's all. And there's nothing anyone can do about it. The president, John Dramani Mahama, say the president is not above the law. Where a year was some president, a woman Daddy Lumba, or your national assets. But at the same time, no. He is someone's husband. He tied a corn with somebody. Yeah, in anything, no. Yeah, in anything, no. The woman have a say. Corner or tie, no. One time just like that, too. What the papers see so. What the pen see so. Nasika na ni minimum. Obia for so say on tie the con and obia for say on timi ya na here. E was say we divorce mama no. To give respect to whom obi say and a year no otu for say for otu for di mewuram. Na enu asete na nanza na sete na wo mko ye no. Ye wura nu muton. Was it tradition is tradition and the court is court. Would was them go real quarter? Would you miss out fast and from Egomo for? Of you. Third
tell Ghanaians the truth. So one me say abusapeni na ma wo pa achew. Oh abeg. And I catch you say unless say or better camera mu. Every tracking the statement. I'm a gun of what I aware. The away kuna and yes, I woman or ma accept it. I was there. Omuya and Umabro, oh, once one call to that. And you know, caught a dakamuda. And you know, Munya na Munyim Rafie. And I go Womuya and I go Womu bear fear. And there's one and when I better I want it, I can. Oh, diatro. I was a penny, ne show me no good jam. Yeah. 16 free. Adobroni. AKA. Opriga Ofori. Uncle Quarter Quaco watch a court and say. She said she's married to Charles Kwajo Fosu. Charles. Wawarena. Often evidence emerging at the courtroom. Get na dia oma bonte mekai. Abusuapeni na aba bonte abeka. And Abusuapeni is part of the court injunction. Ultimate video no. Omo fanka wo kira me example na ha. Na enko foti mu ye. Bigamy ni benya abaso. Cancer root of the bigamy no e benya aba. E ka ba fie. Me onse awiano beti asami be kodai meda hati wobi afra me gra mante fi se minim dia me be na gira so ti abusapani Bedewo dia se me busa na me hunu so me busa ya me hunu abusapani se okobisa hunu mu se odobroni aware anaso onware up to now ontimi fa oma wo mo kwaje ni tirinsa enchire ye enu ani se nano waware sampa hunu se dade lumba nkwa timi kwaje ge aware o enipa e o se busuani ka ho e fini papa side as America wo mapa kuma ka ho asem a bigamy. Okay. Do I quite know what dear Crana still? Me whom I'm paying, Namin Quine fee, and then pay for Casacra. Me to me, farmer tutor. Okay. Because my paying, who know, obey my son, the Zibias after me, my program, be me young one, I say. And to me, Casa, then I make a choice at me call Ray and Ray in Jay. I'm a call ya, but they are 2 anymore. Young said, dear, a person, Bibia Mahum, and I'm there to ya. Intimate to me, who Ghana for some a car, some a cohesion moon, naming young movie here. I really saw my timidity. And you did him at them. Now, so young coupon and an anamuna a ray, a mundia yeka. Say, and I jump on Tumpo. Yakojiska. What this Yakojiska, I will be annoying. Oh, this can why they just say, one. And they say what Jatun say, Odobroni, a your bower for no. Not just a wine as they say, oh, you kuna. And when it comes to Kurana, and American, say, who said, why you know what the enemy? So, we may be as you. Okay. Passing the enemy, and I'm casting a cohesion. It is a media for a year or Mudia, nay, Fruno da or your Mudia, now could you foresee your Mudia. Woman no dey almost home go media at the moment year. Let in Yamani and animal more. Omon Cosso. There is a kind of crack of them see again. I was your penny person check for the or kind of crew. But while me can check for the court injunction I done so. I was your penny Kofi Wusu I me can check for the court injunction done so. I done so. This is the evidence.
Maba bontia beka. Sa a year court injunction da so. Eje mesraw. Se o wa abrochire. O wan cry. Na ubako bia. Twentwa wonase na asem no ensiye. 16th. Uko bisa. Wama de story ne ba bonten na. Omu timi ka kire wo se. Wo ye busuani. Idibia to wo abamamu. DL radio. Any abusuapani Kofi Wusu they are lying. Omu twa Ghana for atro. Omu di atro twa Ghana for. Yo, praise that I call hometown. No, don't worry. I'm first chapter of the injunction. No, I 16th. Batina so, I court. Batina so, I want no mana. Yekobisa every apregad enum. Se papa na wareno. Okoka se ania. Na dia court na de ba yano no or dia yano. Daddy Lumba in question awu. Yawa accomplished war. Our prayer is accomplished. Until the only by no the same as you odochi diano. You odochi efane hirechi. Ekwa wari ge ba kono. Yawa almost court we. Say ya na yeah. The other side the degree last minute ya bo obanika. Aji bemele japadie ina dia mo oban. It's not different from Ghana. There's no difference. Difference in him. Obey. Who are you? Who are you? You Lumba sister. Oh, meya Lumba nyaba. Meya neba. Meya the bush yani ya sachira fo. Me free sachira ufri mikroma. To daddy Lumba krom endi. Owa musuni. Hello? Me what life? I don't whatever. Abroad oh, you any, Rinzi. You any why? Because say ya na ekota abontin na da. Be dia memma media houses no. Zaw all publish it. Don't worry. Because I idea bi na I was about abontin na da. I idea na was a let away about abontin na da. But all my dream no. All my dreams media so no as watro. Where you say? Anka wamunya ne back door. Nanka enfa enmonyam. Kakra emato Daddy Lumba ho. Ba abusuafo ne mpene sa. Say na wo mpeno. It is from any akono. You might hear more. Mobati more of Daddy Lumba and Sansem. And you have been a commentary. Where Siakre that didn't eat at Yachinama. Where you boot for boot business. And Abatono. I didn't hear. So, I even media yada wanting and not stamp on stamp on the bono. Stamp on any.
court in stamp on the team so no. When I chose a original document, when you fake, or anybody media at the end of the wanted, it was fake. Anytime about wanted to be Samuzana, dear, where any computer, dear. I say, as a full labor, I was at a Chanina not one or what piece, train watching the camera, train, Michelle, casa. Because now a fake. This is the original document. Original with the court stamp. Boom. Straight from Obati was Akachi. Now from ene, my boom will media nisu brutal. My boom brutal with lots of evidence, with lots of recordings. My boom brutal. Someone passed me. When I acquire na moba, and I bet you is disgracing Daddy Lumba, and I bet you are no good Daddy Lumba anymore here. Oh, ye ya at Yabeka. Why, any years what Yabeka? Let's speak the truth to power. Mumian come cry. Me, Mitia Frim, Ebiana, Afena, Obia joining. Take a screenshot. This is the court injunction. A pamphlet, a book. Yeah, Ombe Dili. First paragraph. 16th. Second. Yachi the bigger me ya. After na yebe kwa asemunimu. Ebusi apeni. A child pada odi na mfitiye. Yenti. Ebusi apeni. Uba next time. Sesa okuntu nkureno. Na emwe drasa. Wama interview na. Wama na sifruba yeno. Wama interview sana. Wama deba international platforms. Instead of radio, so about international platform. Abrojile for ye na ye free data yeshe. Emma wamu yesika. To who ba me pato yo ye. Now on tomorrow. We flat che. On tomorrow emwa drasa. Misrao. Wodish ye ni wu ye 2 months in yenda bia no anefra wo eya minim sayana wo hatamu dia I don't know kuntungu de say ye jedansi obi ni won wa kwa Ghana an kagam emito abroje brisi bi ekoma ebu japani bi se ebu japani Daddy Lumba ebu japani pana on to mamadu nyina asen Eya abroje brisi eba ubetimi atiam na ka wodi account no wani di ma banyam kakra media abusi apani to pack who was here yes who was here and more life na say me the amma media for there be court injunction sa ebe anya hu say e ono a anya me de for flat so ba me de amma media for me catch na om that say wo mo famra Monfa court injunction nembra. Ghanaians want to know the truth. Monfa amra se call obetiwa babeka. Obetiwa wontantro. Babeka se court injunction at the funeral. Let Ghanaians know. And next week.
Debbie, braso, oh. Okay. Oh, sister. Yo. I got me Messi and then me dundum. And now one from me and I'm in vote. Ah, mother. I'm from me, I'm in picket. And I'm going about anybody move up. When you must say, one more try better one more good money more say. Eche Ghana for Mama Quine. I shan't debate now so better. I'm Memphis or be a brazo. What dear brazo? I can't and can make the metro and what I can go from Amawom. Oh, me pacho, me throw back what me life. So what you say? I can't get. But me koda ya no. Ena Onyankopon kasa che tiwa. Mede adwuma hya wonsa. Se mafuna no wadi abeni ache. Say mafuna no wati ni so won tokro mache. It's about time I want to me asafu Onyankopon me mitigate no. Etimenya se ekade because o kasa choma wo omonte opriga buja for wo mu prio de wo mu pese wo mu ye no eya nim guase emma me se wa no awu pese ye kan oba ya ware wo enie na Ghana fo gidi se ampanyampa aware ne nte wo es aware ne nte wo na wo mu bu egu ma me se wa ne so na ne bra woni ne ku na bra no o mu fa eri ni bebrebe na ya de ko start ye say eno o ma ni ku na duro enom ye ya ni ku no ebeyi ni free mu no eno no me ma me no minimu no min shia da wo apia me fon so da ba senya no kura be daddy na side chicken for omo Ghana apa adwuma ye pa adwuma ye otwa jefanya adwuma en abroje for mema onko holidays for Ghana ebia ni beda ho etira obetu bibire yo enya bibia diesi no sene 100 times eso bete about 50 times and I say ebe jai kura enu ta be ye de amiye menya pam pa bibia o sene be ye onyame ani monyam ebe dadi na ebuo ni ani dia ewo aware mu no man mema o meso bo so wo mo ware no ebe dadi enti na mekasa Onyankopon of value ordinance marriage more ebushafo enti me ma ne watwe se ebushape ni dwen se si atua meka eda me kira se kasa Mama, ontimi ntiameka. She can pay me. I'm very big for that. Say me di me here say I speak the truth to power. We cannot cry.
asante amamre mu no se yakwaji obi aware na busuani ba akokora nka ho enya awade en abusabani person o chame se en samanfo ene di Daddy Lumba chikwaji odobroni aware eji boyeyere she has to prove that both of them have to prove that in court, in the law court. And yet the coming 16th. And the media for Sawonsaka court injunction now. You see the type of court now. Or more con. Now the moment is not compared no cre. Up the Ghana for. Ghanaians want to know the truth. They want to know what is going on. Why is it like this? And no crabbing there, you baby. Men met your approach, you know, and to court will meeting Kobe. Met your approach the court, no. Meeting court to Wobby. A media for the Juma. Mama dear, for ever ever 2 foot wrong money or Tom. Don't take your news from DL. Now, I'm not taking sides. DL radio. I'm not taking sides already. They stand with Oprega. That's not the type of media we are looking for. We need a neutral body. Radio station, TV station, all about those media. Daddy Lumba or your national assets. And yet the Emuno Krabato to form. Eddie here. And Jabusiafo Mama Koyama Mwafosura. Or take Gaza. Obetua. Mammy. Obusuafo a mo obetua wo. Esise no ye bottle ifia na kwa echamu nyina nwumre. Eni so obi an ho ye. Amese wa adofo nyina wiche obi an ho ye. Eye wofa TK wonya ne ba bi koyi a obusuapanyi a omu no ho a wonne de bia no agise nkora esoma no a no waso mirika mu no odi mika no abeka sebi nsamfo agu edwam no okọ tapa we bati wa sa o papa we wo fa no we useless man papa so on wonim I don't know minim se bia Ghana wono emre ni wa but wonim bibi two family and I say 2 person and or more fight together into normal say but way esiu ba kokko to a another person open it so bit my I take action for them to know that say almost a person almost bit minimum more kanta normal enti say my say what say one court letter NSS still no almost one by o year okay so that I use sky no any foolish person can do for no announcement and do their card and serve it to everybody and you accept it yeah and I'm from man can ye No. yes be a bit my phone card I serve it to everybody and you accept it. Yeah, the Ibe court. The court 16th of this month here. It's just around the corner. I can just 1 week. But next week is gone. Thursday. Yeah, coming Thursday. We are going to court. And the court never decided for us. But I mean, no. I bet me at Abuja. And the lawyers for any more account. In terms of paying, wait and see. Mo bia ma mudi ma message wa bia no mo bia feel disappointed say ade we anko yie ama ye no ye o minimo bia wa hihye niema ebe ya ayefro
na edu wono ye de court injunction sa woni akoto so na yɛ fo no aduane no aka agu obetu ye Yohana na ahema asante yema ba kopa ne ne na chi ni biemu a obi enya nsi na nan owu ye na nkofo bebre aye omufu no wahoni arrangement a omba beye nkofo bebre aye omaye fro Wakola a wo omba sese beye ni twasiri wate. Uni twasiri 11 wate ampo. Obi kasa. Eya munya asie wafo. Ozura wafro sore. Ah. enfi wo mu maami Baba. Abigail enfi wo mu ye Yohana na ahema ye nim na nkofo bebre aye omo arrangement kura wie omba ye omo yie yehu ya no se na ma atwa na no mo nse do okwa kura me ba twede na si ye asante mamu obi de na yie ye dai egu fom egu fom e de se kan egu fom body obi ntime nya yie wo nti e sanity lumba ne na busu afom with my funeral announcement with my poster but the court to decide here the posters will bring down you would tear the posters into pieces. You better tear into pieces. Into the minimum obi an worry about a year way, you be 2035. Every year way. 2035. And you some go on some Amadi Penu, Yina. Into Mobia near was say a year no a year about card about Bontene, now Baba one and the Trisa Coquabon, the Trisa Mampocono, on an uncrofono, or many a Jena Mosumu swap Mopiensu. Mopiensu. When the chest say we are still uncomfortable lead because omo putu omo de omo saba say omo ne be challenge and sana ma me so pay because we are so no be challenge na so or give you up and tama enye I also want to challenge you now so prove the wo oba de me kam bo e kire me Anu. wo prove it ma me be prove bi a kire wo mu e bo so pan wo de wo shameless papa we shameless man papa we are so court letter won saka odobro ni mati say so wo yare a okokuru mu nga ho menya no wate betrase na ye no yeso ya ho de na me minimum oba ye no wade a on fa ni wedding pictures e ma bontre da ana enso yi di fa mu fie wa na ye ho de wi enso yi di fa mu fie ma yi photo ni na enso ni choko ya na ana no mu no kunu mu ware wi entokwa ba mu ama mu titi mu wedding pictures ni ma na an engagement ni ye wo no nim da sese wi a wuni ba kokora wo nimrim ya ye ho de na wuni prove mama se wa me person busa se anya bia no okunu okwa ne bia ka ho no obusa permission free wo woje patade se wa anya patade that means okunu oni oba bia ka ho oni nkofo na awo but oni wachi no oba bia nka ho se woje patade dia e na eche se okunu wa bia ka ho asma make pen pen for mo so no for me na ni se oba etu wa wari ase na se okunu ba so wa bia ka ho a o se wo ni post na yer pen yi no yer pen ni accept se ye pen ni accept dia na that means oje patade oje patade wia eno anu no se ma me se wani anye patade bi amfini kunu wo dia that means odobro ni oware no ye dia sha obati wa turum atara so onne so nya no hwe biem ni bibi ebe ye no na ebusa pen me dia me ka kire wo eyi na eba be ye ne enye nkola yi ni ebe ye se wasu bu se obe post card na wa cheche dia na se yi na se me ni ma me se wa nkrofo ne ebusu ne me yi bato ma bibi ya woni me ne nso obe no masa ye ni ye pegs kana wo je ne jibi na ko tonku ne fasa se woni me ye tutu wanimu no atwentwon na aye ne nso obe no woni sika enku ni Ghana maneme nem tonku free France Abidjan ha abi am we enku nya na wa ha France de obi anim se the whole world ene woku ye wonku perfumes amen tonku mrew ne fa twetwe wonum tenu se December ne mra no amu de tina mu hye se beba mu se mba mu ni wonum na aye ne nso obe no aye yi we shameless papa oya woni chiwo se ayi etwedada what you foolish man house man we obeto man we si Kasawai. Ọtí. Ọba mi di ẹ̀mí kasa kakra bi ma si a. Wọ́n No. ní bíbí ọba ẹ̀nà mìíràn ahọ́. Am I around way? Man can Dàbí be that. ẹ̀nyẹ́ iṣu wẹ̀ ntí na mìíràn ahọ́. Ó ní dẹ̀ ntí mìíràn ahọ́. Ohia ẹ̀yà. Ahokyerẹ ẹ̀yà. Ọba sẹ ní ohia ní ahokyerẹ nka obi papa panyin ẹ̀ ti sẹ́ ebusua panyin. Nka akora ketewa bɛbɔ ne paa. Amuna papa yi nim sɛ asɛm a mi bɛka nyansa nim. Yɛbɛdi matem ɛfomagye paa wɛmfo. Misi dɛ kasa me nkɔ. Ọba ohia yɛ musuo o. Ahokyerɛ. Ɛnyɛ ahokyerɛ na papa yɛ agye paa wɛmfo. Wonim sɛ asɛm nyansa nim.
ɛtɔfo ma yɛbɛtwe ne srɛ ne abasa nso wagye paa awɛmfoɔ bɛyɛ ne dɛn moma yɛhu ne mmɔbɔ wate nyɛ ɔno a wagye paa sɛ ɔfɔ fele wobɛtumi aka sɛ wɔnyɛ wɔ mmara wagye paa dabi na mmom kakra mɛka ne sɛ susu ma w'ani mbere sika abusua panyin w'ani bere adeɛ wobɛtena hɔ kasa wano nyina yɛ sika w'ani bere adeɛ ɛna sɛ woambɔ bla nyɛ lumba ho na ade bɛyɛ yɛ abusua panyin Emfa. ɛnyɛ lumba ho ɛna ade bɛyɛ yɛ lumba ne ba dɔɔso paa ne mma ɛdɔɔso enti sɛ sika bɛbɛyɛ yɛ no mu yɛ kyɛ ama ne mma enti woambɔ bla akɔpɛ baabi ne tena ɛnyɛ lumba ho na wei ka sɛ ɔbɛma yɛ sika nti no abusua panyin are you for real like we are serious and wait to obati way Even Abuja Gangsters Paradise. hey afa na mahu die nti alumba no wonko fie no because abusua panyin say na mo ofo mo yɛ fo papa matena se ama oba yakoye ne ho ade munim hwe sɛ wɔyɛ saman sɛ wɔyɛ nipa sɛ wɔyɛ dai munim ne da mano ntɔ da no mu da waba ma solid na chi sa mo yɛ fo ɛni tina lumba hu sɛ ɔno ne bo ɔde ɔte ne ho firi mo ho mo yɛ fo pa tade mo yɛ fo no lumba no ntimi ne mo vibe mbo ntimi ne mo vibe mbo mo afo dodo and our last statement was say social media for no die nyame ne nananom abuso panyi sa wo de sanse bunu ne fere aboboya no ya de Ghana nsuo nyina bejaw wo de nsem hunu fere aboboya no pa sa wo de agya nananom ne nyankopɔ ya de Ghana nsuo nyina beja dwuma ye bedi wo apuwe so no wo kontompo ni ati so panyi total o twa kontompo panyi total o je bribe no akeka nsem hunu wa bonte wo ba ka kire sa wo de agya nananom abuso panyi afa wo hu ma woni mama nim said ya na nipa jana nanu djuma de be di wa app we so no se woni biribiri scan wa mobile lumba onye koko said ya musi ya foni nti na otwe ne ho firi mo ho no se me de mu gya nyame ne nananom fabra ne ntutu snap ngu tiri so fabra ye betu snap de agu tiri so ho na ade ne gya nananom ne nyankopon ya du be gya ofie nkonya goro ya ho wa app we so obo sa app no beto ye so why oba beto yo so and say won pese e be sie funu no so anu waka because as ye sie funu na untimi mema wa batiri so biem wudin beda nti won pese e be sie anu aka a kire me nkoti am timi de mu da nyame wa samra na wo de abusia panyi ma mon ko pesi kana mon fa ma papa no fa nkoto de da sika wa de didi a on fa nko aduane ne yete ma anu so a mon fa o ma de nko ma o mo na mo papa no waje pa awemfo ontimi kura no oba ensem hunu kura yeso waka only choice babu shafanya dasa so ama evidence na misha wai nananom nya okese na ande o mere dasa oba Tara Kaza. tinepo Tara. Nichao. Yo, Emenyo. mene meka ni se. Ebusia penyi de. Agro bi no de na ya na omo sori ya omo se. Emre ni Ghana sa na mami agrada. Oye emra grabo no se gram. Emra wo Ghana. Sa no ono so ye oba na twi ni ho na mi yese. Emra ne chi no. Na afɛ deɛ ɔpɛ baabi akɔtɛ nti no me deɛ meka sɛ time will tell na ɔmo a ɔmo ka fake news na ɛfa nsi nifa no time will tell the law is the law ɛyɛ a monsua deɛ Ghana Ghana flood were in here say too much. adeɛ a ɔyɛ sɛ monsua deɛ mompɛ akenkan nti na aborɔfoɔ de nneɛma sie yɛ wɔ book mu yi because yɛabɔ dodo yɛnsua deɛ ɛyɛ de asɛm Ghanafoɔ. Zagaya oye gossip 24. Na atos oye Yeah. educated power. Say what Jimmy. Maya dear now. Gossip Some 24. Ghana Say what Jimmy. Onim Yanza. Oh, yeah, some You other thing to the addition. or the year say and a year Juma. Yeah, but I didn't hear You say read, can read and read. write. Read is Yeah, not yes. married. Yet you want to be break it down. Emma kind of what you are speaking the truth. Can't just pick up any video and do like that. Say no, we have force America. And I say no, Nick Abeka. Abo. Massa.
Ghana, we have Because a long way to go. in some We have certain a level. long way to go because ya ke chire na ebusuapen na ngasa na ne oba ya o kasa na sa ohun se vim kura ni mu ohun That se vim ni mu o kasa de fa nchen na mo de mu nchen next week de or obi back ani so also when we betise are sending court. hwan yen yi da na me de me kon next week de obi ani mu betise His hwan. Excellency John Dramani Mahama, there's nothing he can do about it. Me, Whatever. my question is, omo can say, and there's no court in then other now, omo headmistress no, onamu patel. There's no court in detention. Why are you begging? That's my question. Other now, onamu patel. Hey, so dear, oba me there next week dear, obi oh. Next week, dear. Oh, alternative ya na poster na ọmọ ya na say yin. Emi say me ni baby am era that depend ye na poster ye say. Obi Me Kobi said the radio for assembly. Instagram. Right? Diegua. Obi Kobi Echo Trobi said the radio for what is it? Na adi am mo da beto abonti. Ba mi akosia say one na ye illegally wedded wife no. Onim date am da beto abonti no. Reply was, are you a family member? My question is, as a Ghana for Angasan, why In are we a are family ignorant? place, and also We we are are poster ignorant. what they are better about thing. Aba And baby then baby I'm or da osum da ye. among the family members. If you don't want anyone to talk about it, Muyi flyer now Mwayama Muamo family members now. San Obi Aka wasem. But we But better about it, yeah. You will be Yasiano, Yabeka wasem. Wait, the Yabia man to the true moon the whole oh, week. yebe kan enye nyina wo omuturu mu. Na me question is wo ebusuafe ne wo ye interview wo si sesia na wo free enknaba ahemache ba ne say na wo free enknaba ya reporter esi ho ba be ye interview. And I was I'm gonna say hotel. ya Now, say now, mama so paparazzi mo can. plan ne we de down wa wo si sesia na ba na ahemache ya so na reporter o free fan oba ye. Mwa planning a dem by damage control. Our planning and massa, and for yea, ya see ya no, ya trail and fancy where the corner corda. A year no, we live to see. A baba so, and basso, we live to see. About maybe Abrojema Bako. abusuafoɔ mekyia mu nyinaa Ya juzu eburu. na ɛnɛ ankasa deɛ mmerɛ aho na mmerɛ aho no ɛnyɛ asɛm no ho na mmerɛ aho mepaakyɛ o ɛyɛ mmea me former MP Collins Owusu Amankwa wɔyɛ dɛ wɔ efie hɔ ɛne Onye abusuani bi busiani o. nneɛma bi wɔ hɔ a mente aseɛ Ba onye busiani o. wɔnyɛ abusuani na ɔno na ɛbɛme ya Odi ni MP na etwa mu no. Ɛna ɔde ɛda da busiani. ɛno koraa anɔpa mote wɔ ɛbɛma yɛ false news ɛsɛ ahyɛ date sɛ 16 for 5th of December ɛnam sɛ daabi ɛsɛ mehwehwɛ because obi ɛka n'asɛm na wo me sɛ akɔ m'anim aba m'anim a me nsa nkɔtia wɔ abusuapani wo interview na abusuapani ne yɛ no saa ga na ɔhyɛ kiki no na ɛsɛ obusa abusuapani ne sɛ wakɔyɛ nhwehwɛmu wo sɛ wakɔyɛ investigation abusuapani a wo de hyia kɔ wale a one wunim ho hwe wo kura betena abonte be ka kire ye se wunim obi asa kɔhye asɛwa afɛ de wakɔ investigation akɔyɛ wo hwehwɛ mu ahu sɛ wodobro ni so no ho de adansefoɔ no mo hefa na den no wo yɛ interview no no wabɔn de nkyɛn pɛ sɛ mehu ne me kyerɛ sɛ wabɔn ne sɛ na so wo ya de na mana kɔ international ni pɛhwɛ international interview no busa papa ne sɛ na sɛ lumba wale akɔhye asɛwa wo sɛ akɔhye asɛwa na anim no na sɛ no akɔ investigation so wale odobro ni no sɛ omumienu de hu hwa na illegal one sisi awale ne de he de ne yanyi ntum yanyi ne mienu ntum ne mienu no emra mu no ye be da de mienu na tum
Yan kano kore abusua pani betena ho enso a wo kana me ene ne me hu se Ghana for ye mu bebre adwen wo fom ya jimi ankasa because abusua pani be say enkrofo bi dubleti ni ene me bi o mo ye na ye be dem ne ko champagne asa mo adwen wo fom obi adwumadi bi ani makenkan ada na mum ye nsua de na ye nko ya nim so o man asa da bia ye de ye ne ye ade Monya investigation na mo read Google na e ho no ye de Google ne ba say ye mfa nhia bibi me mi to me ni mo ade but me hwa bibi a me nte ase a e ho anam dimirika me sisi a me sink mo asi me pedro de agu me ko Google a wa kire me do kina no pa no asema koto ada na mo me nhia de kwani so wo so ba nkwa wo ye fun akasa busua pani wo so ye nipa boni ni na se ewi asese ka ma ho a papa wo no ni na me sra wo so prada emra wo so ada na wobi maame wobi nua busua pani wonnua ne akohye asewa wonni maame ne firi akate peso fe maame no ahaw ne amane wo mo busua ni mo de hye de na famu ne nyina wabu ani aguso abetutu kuntunkura beguo wonnim se wakasa ne na no popo no wonko wotwe man bi abam but oye fasi man ni firi no ka se mam nkodi na temo atene bi aba emra me so yes e beba wo so because wa de wo fom ye mu bi ye nkura ne pese be kaseti amo but nema bu ha mo ye mo adwen wo fom mesra mo se bibia ne mama ne mra bontin tentem sa ayiwe court ayiwe I decide injunction delay na sem animani mo ka bantama ka ensamfu we nyina nka ne yente kanya ne sem krofo ani age no ede na yakwaso no wabi ni nya wo bebu ani mo ase ni be no pe waku fankra wie nipa no wape wagu ani mo ase wo pe wa ba wo bofo enti wo gije ne so ya dai injunction almost change lawyer no was fast to put injunction on everything, including that the Lumba boxer short to crown. But they do not do boot for boot. Say you want to walk every year we was in the end since Ramo, you're tuna se kwata free. Now some fefe. And I'm a catcher say when your first paragraph no. Ya abusua pani di wono mu twabra na yemfanya adwuma court lawyer ne say onu abeko TV radio so I go make public announcement am say imagine am the media on o kan wa radio so Ghana o men twa metu media so obiat media fanika ana radio for no to se wo mo meka ya no informant for no and me anya the CCTV ma fa me maka even enra kra meka enra enam say ya boss biam asemu kaka injunction say ka ba bonti be do abonten e magana fo hu say daddy lumba mu no injunction da so ya funeral home so omunsa ya di court injunction ato omo so abusapani edane so odobroni edane so ya wo ma be social media so akofre amia ka chom se eye no kra asema obeti we kan enya ntro no kra abusapani ni me false information. You have to prove it, put it out there for the public to know, because that is a public figure. Miss Enne, Metomefon, that actually, and I'm dying. Obi after onyame. Imagine. Medasori and I'm being for you. I feel na me frère. Monsieur Enna, dia mi ma pe aka avena omodiaba. You should know that these people no, they want to disgrace Mamia Kosia because of her properties. Yeah, what did the properties now? What did the queen want? Yeah, Beman, they will not tablo chino. What ya broche dia sabi buya nipa. What ya broche dia wobra yakwa. What ya broche dia asamfobia and yefendi. Omubo. Odobroni akoma empempem no. Mamia Kosia 3,000 cities. Any de man no. Obi ofra brochiraba.
ɔne ne mma ɛno na ɔma baba Ghana no ɔmo fɛ ne di na kyɛ sɛ ɛde bia ɔne ne mma 10 cedi 1 month obi ofra bro chiraba na sikari ni nyina kwakodi small gay ne ne maame ne nabusuafo ho ɔsɔre kwatena bro chire ɔba yɛ buman baabi tonight mama n baabi antena asekunani adia mudidi maame no enya de na maybe obeti wadie I will support nonsense. I will support nonsense. I will use my platform to speak the truth. Like I know kre. Sagana penny fonte ya. Ekwaya wo Ghana penny mubia. Why you say ube wura asem mu in favor of Odogwu me sama uma antwanyama. Ya de shrab be bomudia. Stay out of it. Let the Lord take its course. Never animonyam. Animonyam ka. Mrs. Rebecca Ekufuado. Sa asam no. Omu jatu anon wakano krechine wo. Opriga. Sa kwana kopa mahamena chao. Nwaya bwane. Wakano krechine wo. If you want them, when's you be? When's you be? So what are you trying to tell us? We are not stupid people. Oh. We don't support injustice. We support justice. Ghana for mummy and Kano Krewate. Now, what's your broach? I was we nipa. What's your broach? Ya fa won kwasumu. Where you modern day slavery. Modern day slavery. And on person or modern Mahaman Ayano. Obi or Tiabu, Cheddar to Fabas at this age, 62. Why did you learn? Ya or judge one a pair you mean, and it's Chalonka. Mo chinchim nensa. Adi or pregab siwa. Or pregab siwa no was no. Come and show the public. Why would I quaji aware? Why would I quaji what pregawe? Echi aware, a busha penny, would you share? No, why the Giawariano, black babachre? Why a why you Giawari? Obama say, almost say, ye, a ganze. Ne father side, no one fan of Quadiawariano. Zano moka. Na me be so all this why I can't know. So what dear ornament in Cabana, mammy no Ghana. Will be someone for proof from another than a proof from one farmer. After mammy Nabaha say better to the name and I was with the proof over. What by mammy, I'm from Manusi, Queen, mammy from Manusiana, secondly. Mammy Bapanino, mammy, mammy Acosasa, one a boy, no Kevin. Sa boy, no, I'm for morning one home, every side lady new home. Immediately, one more fun get a running free home because if you want your save man on this lady no. So I'm more question my chronic now. You don't know near Bushia for no. Or mobile bring wish boy not drink. Kevin, the Munyana against the mammy because boy no one say a butcher for crown. I want to say a Ghana for no. I say me a Cambiano or Giddy. Say mammy, I'm an any unquanny ban who crown one more Sabbath in the ban against her. Enti no sakura na fi hono onya study kwoti sa ye ne ye be wie ye no e be ntutu nyina bibia be fine no kani kwa say onen ma me ko di di agro because nipa no opa ma me akunu onya na ye ade na to fom wo tena to fom wo atwo ma me ato fom enso anam se so twi no monti o se di o mo amuti German no monka German ka ne afa German ka sa ntena ba mu ano mo amuti German no mo fa German kasa enka nche ba mu ano mo nka bibi ento na so no odie na de yakọ no enema nkoye kura ene the whole day mini mood ni minim asade abushia pani ni ye no asade wo nkura asem ankasa edun nkura asem na wo calling so so amankwa why wanim jefu sefu a ne da yi wanim sefu asen
waya kutu se balu a ye huo ade na ma me panimu ba bia waduri kasam ne kwa de se mo de ani die kase ma no ho ano kyese sam ne na mo sa betete na abede na adwendwe ni bia beka no ma na bewu ntam mo de adwendwe ni bia ka no ho ama obi abedi ne bere so aba ede na ya buruchira etna emu baasi mumrikatuo ba shole anopa na di mirika se jimifo ka kwa na tumrika chesika na obi bedi bere so aba adai lumba nua ma mo soso no pasha brempoma no ayepani no ayi mente wonka wonne oba no so na ti Germany woni dua kwaso bia no mesra mo me ente monka na mo yesa de na se de mo yaya yipamu no esa de na chese de na ekwaso no ede na ekwaso no mama bushia pani anya ne ntoma mu a ani aduru anwan e ke kansa men so o kan nyina no even sisi akura no a obeti wade court sermon letter ibra ye nyina no still kura bonfu kalat fo no mo apo isu no they are jubilating cheta o mo nyia no nyini ba o mo je bushia pani ne de no de na no abeka no o mo gidi na ma me mpanimfo bi me ma me panimu bi wo ma me NDC ma me panimu te se wa de NDC aboso wa betena wo de obi atem na nipa no ba no obedi watem a besu wo ha e tena wo beti afiri ye ho echina beti afiri o ma miura dada na be di atembra na ba beto o ma mo bi nka bi ma me bi didi watem sa ma me didi watem bi echina didi ni bi Obi kasa me ba jaw. abuwa For good Me pa chama Maryland kasa. Pacho menkasa. Me pa Busuafo my click. mechiache obi bia na ebusuapeni wo hu medu hu ya papa. Ah, inti hwan mo pa na de papa we esi And ebusuapeni. news o. Edu me so. Ah, ebi over to yourself. Slick say wa. Auntie, Pacho, good evening. Even it is a Father, I think sir, Morning. Abigail na Rebecca, Abigail, we are Nanka Slick se wakasa. mas leaking kasa. Pacho. Pacho busuapeni na yere we. Ah, Oni irana. em No say woma. oni ire. Na ne baby na ma die so a. Eye me yo. Ensem ha. Me a young lady, but dear, omode ye woman, me ya pa. Abrochire pa. Agboje fo nyi nipa. Hey, na womboa bema. Emma mummy and she and you young ladies. They say I'm penny for no more patches say they are accepting immorality. Ewo ye culture. Obi betari obi kunu ho a no was snatching na good. Ese o snatching na ne one ne wo dia eduru ho no ma benya japade. Na ese nipa no one ne start o build e be ma no die. Na ese ne bread enye ko. Hey young ladies, me pa mo show. Show. Stay away from nkrofo kunu ho. Nkrofo kunu mo ntwe mo ho. Mo ma lumba asem nya sua de ma yen. Woman ne mera ho ama ne papa. Just ebusuafo na sideline no. Omo nkai ne brem pa wa bre. Enso omo nyina nim ekwan a papa ne de na afa so. Omo nim ekwan a ode na afa so. But ni kunu kan konti okana no tum. Ene hwe omo pese ne nsa sifo. Bregu ya. Mama Kusia. Na meka wechi wate. Bia be boko. Na nka who said this age there. Anka wo se obefie. Na nka obinya baby tina no relax ni widiem. Na nka ne mahye no. Enso ene oba no ajapade ho kra wonya baby na. Onya baby ntina gise na fufuo fie. Oba akofo atimi agye bema. Achse natsene. Ama mami ankasa atil ne. Ehu bema mobo. Hey, young ladies, mommy Me ama ba ya abuja nini. for Queen me si form to see for 1 minute. Me say aba why.
All right, 1 minute, maybe. Okay, sis. Momma y'ani na hɔ o. Momma y'ani na hɔ. Adeɛ nyɛ wo dea no, ɛmfa nneɛma bi nkɔgye o. Na karma is a bitch. It comes when you least expect. Maame panin ne ne kunu abɔ abrabɔ fiti nkwadabere mu abɛsi nnɛ. Na mososɔ ne so sɛdeɛ wɔreyɛ ne yɛ. Mososɔ ne so mpanimfoɔ, mososɔ ne so sɛdeɛ wɔreyɛ ne yɛ. So mowɔ mama a, mowɔ nuanom mma a, mo mma bɛnyini akɔ awareɛ no bi o. Mo mma bɛnyini akɔ awareɛ no, Ghana mpanimfoɔ no binom. Adeɛ ɔmo awareware na ɔmo wowɔ mpenanom mmienu mmiɛnsa nnan na yɛde yɛ sika ahwɛ mmaa no. Wobɛkɔ na ne yere, ne tiri ho, ne mma ntaadehyɛ mu ayɛ basaa. Ɔmfa ho. Ei! Abrabɔ a yɛn mpanimfoɔ mu bɔ yi deɛ, nti mo adwene ho sɛ daakye mo bɛfiri hɔ. Abusuapɛni Tupac. Nti papa panin mu paa, ɛne wohwɛ ne demeanor ne ne interview na ɔyɛ no a, na ɔntumi kɔ anhwɛ camera nim. I was so disgraced on his behalf. He was very inhuman. Like, who feelings? Who akoma? Akoma da oyam. Oh, Tupac ne dear sa. Mo man Tupac, mo fa 50 cent, mo fa Jay-Z mo nyina nka ho. Onya correct. Onitema. Young ladies, mommy, build yourself, oh. Build yourself. Build yourself as a woman. Don't build with a man. Because at the end of the day, no, Obaba Catch say, you are not the type of woman I want. No, Obihuna Wambren. A Brahma menini ni koni brain in a show. A busua for quite baby or din any two or moso and combusoni munene or muni ne nama. A buy or no bet she ni kuno. It's sign it down. One baby no. And then the word this waba. Na nka maame 62 years nka meka sɛ the pension time new pension and so still she gotta work. Why? Na yɛn mpanimfoɔ no nso ɛretwepene so sɛ this immoral acts from young women mo nsoso so I got 1 minute. Why? Anybody who has God it. will judge each and everyone. Madam Ase Mami, thank you. The great Papa, mommy. Majo. Yeah. Obese, ɛnɛ deɛ obese, ɛnyɛ den, but ebinom wɔ hɔ a ɛnɛ asa ahopopɔ ba wɔn so kakra. Ɛnam ɛyɛ deɛ kɔɔ so ɛwɔ Almost me pressure. ɛwɔ ɔman Ghana mu. But obese deɛ ɛwɔ sɛ obiara de to ne tirim ne sɛ, tumi kura ɛyɛ maame sɛwa. Tumi ekura maame sɛwa nti. Na nipa tumi kura wa wanyu so a ɛna sɛ unhu fa so a ɛwɔ so. N'ahyɛseɛ no na maame no na sɛ okuram asɔ nkuram but sisi a n'ani aba ne ho so. Yɛmpɛ sɛ obiara te ne ho ase no. N'ani aba ne ho so. No wahu sɛ ɔne nipa bɛtena ankorankora abɔ nkuro no. Ɛwɔ so ɔde tumi na ɛwɔ ne nsɛm no ɛde ma mmara. Na mmara mom ɛne wɔn ne ne pɛ sɛ wɔn ne ne tena ankorankora bɔ nkuro no. Mmara na wɔn bɔ nkuro mom. Because onye nipa ɔpɛ kasa bebree. Nti ɛwɔ so onya mediator. Onya kasamafo. Na kasamafo no fa saa tumi na ekura no. Na bibi biara ato kyew ɛwɔ n'akwan mu no. Ɔboa no. Na ne kasa ayɛ ntie. Men kasa bebree saa mmɛ yɛ a yɛafrɛ me nanso meteta afikyire. Na emom deɛ meka ne sɛ nyame yɛ nkonimdifo. Maame sɛ wa bra no wabɔ. Deɛ wɔsɔ ɔbaa biara yɛ no wɔ abrabom no wayɛ. Na emom ɔde bɔ kunu chidom.
Inshanka Radi din say, one month falasa. O she baby and case says, sententia biba baby, obenya nina sobi. Na on no maiden, SCNE, it is on pe long talk. Enunti na ohunu so okura mrano. Abribia no prayer, or no one could say as a crock as on any jayaware. Nanso papa no hunu se mre kura maame no ne de maame na ye no saware ani gu a ade 100% wanya na ye be 30% waboka enti na wose de oya no so opa ne chew na oka kire ne se ojan na obekunu ho ahye no ti maame aye batampa won aye batan akokọ batan a ne night abanso enkumu banenti ojan ma ne kai na enye abusua pani ene amanga no oprega no ene ombetimi akri na bofom yenyina ye wa ha yense enkwatenten a ahoodin wom because obi wo ho wo nkwan so na ahoodin nim yesan kwatenten ahoodin wom ema maame na yankopon bebo ne ho ban ena afe ne mma sani ababa we ema papa no wantimi amen ne yire dododo was all these years no o sha sie etu papa ne baba ma so sa ewi so onim se ono ena edi o papa de enti still ohia no so no ne be alliance a fight maame no bema Kelvin kwadwo Kelvin tie wo maame wabre wudni mo maame dododo echen odobroni ya so maame nya wo maame ano no minim se otitwi wo de anya wo de ano no na osia chinya oda ehwa na otafre wo na wo maame tena ye wo anhu se wo maame ye nipa bonani enti enyi wo sungu abonten kofa obinsu na wo ya wo nua no nti na wo maame wo rasa titi mu so wo gidi sa wo maame na wo papa tena ye wa anwo ba na ko betan wo se de obdobroni yo se sa tabroni de wo maame de na femu no ko betan sa ware kankan no ko pagya na nuama ko ye je ne chefa ache ba wo maame prese enye denara mo papa oda won papa e ware a enye denara munim sam maame no papa tibom enti mo maame odi nani to mo ohunu se bro ne ba papa mo papa abre no enye ono nkwa wo maame senku no bedie Kelvin Sierra Charlene mo maame senku no odie wie fo ba dia mo maame hwehwa ne se munya tema na mo ne no mo ne chidom na die eye wo maame sweat all these years wo maame betna eye kromo Germany abonten so no enye in vain ono de enye nuoma dododo na opo nanso yadwuma oye yo de predodo eye muntira ono senko na ka Germany dan ya mutimi kura na eye more than enough but muntira enti ya wasadia mo maame oye bia eka deda no so ahotro wo mu no obeji nyapade ni bi na de wo so tonton kura no tonton na mo eka ni mo anim wa abrabo mu no enno na Kelvin wo ne unua no mompre Erise sisi a mo maame nso ahoden tofom a kan hu se ka bi eda mo maame so bia na eye moka abroche ne ye wo no eye moka enti sabibi wo ho na mbetimi abom maame chidom a munim pefe se eye mo maame die o enye se enye mo maame die na okochinchim obi nsa die o na mmom eye wo maame sweat mo ankasa nkwale kura mo die ka ho nano no bi ka se ensuo brani bi a na eto a wodi chini ye be hia wo maame ed jacket car no hodi ni kofie enti emo bia meye intruder emo bia meye interference emo bia meshamuntem na nkeka no maame tirimum obi obefra wo te se sa ba ya no eye wo papa ebebi mama no so onni na busuafo ni obia bewrem a make sure say nipa ne frewa ma maame ntie bi ma wunua ma no ntie bi e se didie mu adanse mi ko bi manka bi ne manko bi enye pe tani ebe ya chira bi obi kodan na no koka se enye sa na Kelvin kan ya wanya mu adanse evi se amanfo hwe wo ne wunua no die mo beye e se mo na mo ya mo papa ma pani
ɛna mo maame na ɛte aware ase ɛna mo maame na ne papa no hyɛ abrabɔ ase nti mutumi ɛso kye mo papa mma nyinaa na mmom ɛba nneɛma mu a mo maame no mo papa no mo nua no aka nyinaa yɛ pɛ nti ɛma ɔbaa bi a wanɔ ampam na sabi wo papa no ne twempena kɛkɛ ne wo mma ɛma enkwalaa na sabi wɔn wɔ Ghana no ho nyɛ ɔmɔbɔ every time a wo papa gya mo jeje mu no na saa na moteɛ saa mmerɛ na abaayɛ onimpɛ fee sɛ moyɛ nkwalaa te sɛ baabi a ne mmei wɔ wɔnsumo ama mo ho anyɛ ne mmɔbɔ anka nkyerɛ mo papa sɛ ɔmmra mɛtena mo nkyɛn na mmom ɔgye papa no bɔɔ so a momfa bɔne ntua bɔne ka but monyɛ busy with mo life ɛne mo maame na monhwɛ kwan kora mo maame bɛdi nkunim ɛwɔ ɛyɛ a sisi a asɛm na kɔhyɛ mmerɛm sɛnea ɛbɛyɛ a wo ne wo nua no new news about intimate Kelvin wo 90 form now papa mistakes bi a ɔyɛɛyɛ no me ma no si ase Oba so wo moderator maybe a moderator Obetu amede asema meka ne say me fro life bia no wasimi me fro life bia no wasimi me de asema akwa mesa aka ne say abusua pedi de nyankopɔ be life you in your bedroom you can say we are so evil Obetu ame patrol me why na my busy kakra Obetu amede abusua pedi ni de nyame betwia ne kade why not sitting means you know so fire man kwacho my busy kakra kwacho abusua pedi de nyame obetwia ne kade on by any callings no itina you know crofo for to odi once peno crofo for to tia na odi no once peno ha nyame obetwia se ni nipa boni tina ye to ne ba ko pema no me de me nkase na kama de wonam soro kama na eche ansa na aba na nke wano ya na eba enko mbenyo mo de tentem de me manu asi awai baba Obatiwa inti ono Calvin no ko Ghana na ne maame enya baby antena eye ne fe on eye ne fe ntokwa na ebubo ba wo Europa no ebe kakra ne enya ye ko Ghana akwa Ghana so mudru Ghana na odobroni age japade na boso ni nebusuafo ogufie wo na omo enya baby antena that time no on fi wo Kevin biemo because the ohwehwe wo yusu di aye no wa ye awie wa je awie into ohia wo biem on receive wo fie ho into on the on tena ho na on fee say ni maame mom na epe manso na wo maame obetwe manso kwa woni mo maame na wo ne nenam no into say o ene wo twe manso asema ba na o twe manso a na wo begina wa aka say obi say obi aka che o say o maame na ope manso a nenti wo so be di echire na wo your friend is saying, no mami enya. Wa won sempa na si ye pamu ye free chromia, ye pamu awo free chromia. Enye pamu krampo ntokwa na eba no. Ye betimi ebeba ko ba se yenya ye be ko ba Ghana ko shelter. Na so odru wona we nya dan antene mu na obehu de say odobroni no ne woni na busuafo be sorry efie wo de ama wa. Obati wa mente okasa. Kasa, yetu kasa. Yeah. Oba say mobin kasa beba. Okay. I appear to Obatiwa. Yeah. Obatiwa ho ye de. Onya mi adu no de ba. Ya de radio ase. Obatiwa se okun de. Oni Ashanti Queen manfa mo platform akese amamu anka. Ebe dine ama ya maame se wa na nso Nyankopɔn wo nhira mo se mu gine mu agya yenso ye ba na ya be kire ya adwen na ye di tan ya maame akusi Oba maame mfrɛ wa be frɛ. e di tan ya maame akusi ase wa chi na se na ene ma ekoso no na enye ne ma ketewa na adan na enti obi a wadi mpida a ye frɛ no Ewura Collins Usu amankwa anka wonim emra
na what nka mefa nsɛm pikura de nka enipa ho argument nka what ma na papa we eni tima ketewa kura ne wahyɛ batakali kɛseɛ abɛtena DLFM hɔ no bɛkyerɛ abɛyi pusemu akɛseɛ edi nkura na Ghana pa yesoso ntwɔntwɔ so ne yesoso etwe so ma ahoma yagigigi so wɔ Ghana ha yi edi nkura ni edi nkura ni na mesi mi pese mi busa obati wanya kwaya me ya na nka pese mi busa se enti yewura Collins Owusu amankwa abetena won mu no sa yie ne ho nsɛm no enti na maame akosu asɛ wa ne ma no a maame no na wɔyɛ ɔba ɔyɛ lumba yira nkasa ye frɛ ni twotwo mutwo ne ma na ye mpanimfo no enti de Collins Owusu amankwa abetena DLFM hɔ na no ɔtoatoa no na ye maame woni mu hu bia na anom de ɔma yɛ ɔma dwen sɛ ɔmpɛso mubu maame ne kwasea na kyɛsɛ wiase kora fono maame no ɔmpɛso mubu maame ne kwasea na maame ne kana no adura na asɛsɛn ɔpirigai a yɛ kana sɛm yi abɛgye maame tadua adia atale ho a ama apam abusua fo nyina kɔtie yi wadi agye abɔso yɛ fɛ na agye abɔso obedi akotie ya ji aboso afi uwie yi na se upe papa yi media minka se onu wakunu papa yi san obi kan se wabu na to panje ya mo agya hokwa ana wagye mu afi de maame no a wa ma na nya kotie ni bia ni no nso no afi de papa ni wachi so hye na konfo aden abaiwa babawa aden na utiri mo tenisa enti se kwani so uso amankwa ni nua pa ni maame akosu ase wa entinka papa ibe ba behye batakali kɛseɛ aba betre DLFM abɛtɔtoa ensɛm na no akeka no sɛ ni nua pa twotwo mutwo maame akosu asɛ wa pentinka Collins Owusu amankwa abɛhyɛ sa batakali kɛseɛ na abɛtoatoa de no ɔtoatoa alenenti Ghana fo ye adane ne mani matrimo odene momu adeni kontompo edi hene na ebu nipa jen na nokore ete baabi no osu aden and as they say there mamas they say amamana ne amane ne yeto akyene mo kire say ababa wa fie bi owie secondary school no penkum bi ne ade sresra no oboaboso otwiridi no okoju obi eku a ono no oye ohima ono ne ebo ne manane ono ne edi nachi ede nhihye papa na mo se mo di bai ede amamana ne amane na mo kire nkyiri mai Collins Owusu amankwa aya na obabi ebekọ akwọwale abrantie bi obaba na sabrantie ni bedina ni saa na ọkyena bi obi abaji ni twiri afiri obaba ne nsem a Collins Owusu amankwa ka obaba betre TV wa beke kasa asem enna na minu aba bi ga ka say no wonder so okodi MP sani tie wo ngona ma aya na Ghana visa obi ka brofo an papa we obedi menhia safo se no of MP ahunwu ni tia wunti one tempany born na mutuo omonama onitima onitima wontimi ehu enya humobro ma ne nyonko nipa no ebe den watimi ade MP mayiyi no wonder say manhia safo se manhia no ofufu pamo no a ena fe ne wayi wodi isire queen fo achi odi ayi amoji nkrofo kunu mu achi sesese ono no ya safo achi wu mu na me babusu apeni ni so obeti wa abusu apeni no mesre se komne dino anase yamode anase se niema bi ko obati wa minim se uye yibima e wo platform so ayen kopɛ store bi emoma abuse na abuse ntena no nana komanto no onya isa kakra na otafre me frɛ na entafrement onya entafrement no a na adwene nyina dane entafrement na ekuma abusu apani o hwɛ ene de obetena ho anu oyi eye kyerɛ ne ya kyerɛ no ono wa yete se de wo drama na ne ehunu o ate ti say yi amu agya ko no yi film no because onim de ye worker ya twura ka hye na no according to say Collins Owusu aman wa ne kasa go ntimi nka bi robo ntimi kokoli say na dabi na say dabi obetiwa na say de wo nam sa no da Collins Owusu aman bezugo onye bushani say no e ho ne nkomo no yo mu kwa Kalabule jaso papa ne woni fie me yam pipi ni de ba obe yam pini ni nsem ni nonsense me o ka me de me pen asem da because onye straightforward man
onye wona ne nsam keka kura timi se this mention no afufu yi ebone na mutu ya na ni so biri no afedie ono na wodi sire queen fo ne abaji nkrofo kunu machi sabusua pani weti waka kire ye se media na minim odoburu na obeti office se odoburu ni otimi ni lumba busua ne tena yi anka busua pani ebeka so onim no na busua pani usi onim no ebe fie wada dabi busua pani waka no anu tom awari ampa problem we busua ba otraza obeka bom enka obehwehwe ayilumba busuafo kra na abekwa akọche mafia so a emrewane ade no wachichiri ni kutu se bam na nkwa akoyi ato ho ma me muni di mame se mi na maje aboso na nkwa mahu we de wote papa yi ho na wada ni ayi fensen aboa we wakenkan so okoto wakenkan so okoto awotale ne boano umu bie ma lumba ho even lumba kura yenkrofo no mu ya dwuma ne ade kura na edene se ombetimi abem papa yi oprega kakra bedinti na abeda wonum na wodi atopa wremu ene atopa den ni won tom vinigi ni all fall down skills nyina yi edi amalumba awo nkwala mbe yensia edi enko na widi 17 years no wutimi wunsia edi anana wupe opehu edi anana oprega opehu ene de abusua penu oprega ye dimania kakra wo entertainment nti afa abusua penu se na wo afa de ye ne ho ade na dansefo no de amo numbers ho na dansefo no no me yinfo asa dansefo no me yinfo me sisenke wa abusua penu association ga na ise kapapai ne ye ni mpaboa ne chawo de boni trim ne pam ne fidi akonwa no because wa abusua penu fo ni mu ase na nkansa ne ebesi abusua penu anka utrima bobe wa mamne ne amane wo kasa eto hwa na enhome tie nanso abusua penu we die message aba adabraka ugulumbenum animu ase ugulumbenum ase se ne de wo se onu oprega no ya ye ne ho ade abusua penu unim se ye koye ne ho ade wapue ana atoye na saa atade bi okebudu atali ya na hyenu ya mose ye de koye ne ho ade nso ye sita ma mo lanche ampon ne lumba nyumi saa okebudu atade ya na hye baba wai eno na ode kwa ase eye de na fe de mose saa okebudu atade na ye de koye na fe de mo hu de mo nka etichese mo fabricate story na ye pe mo fabricate anene na pe na mse nyankopon gina ma me akosua se wagina mu because nyankopon no hu de onu no hu oni bie mobo na de oye mobro no nyankopon hu no mobo ma me na bre wa bre aden na lumba wa shema mi ya usa amu opriga ya gina mu afa wu ya opriga besi atuma mi ani aden nyankopon pneda because obati adwuma na mo ye na ye ba be supporting enyama ho odi wu nyankopon na abob na gazam visenka ma me ndo mu bibu afa no so nanka okwaduo opriga tiesim na nkonam gana ha eyi achia waji obi kumu anya award na nsufia me bia nyankopon de kofa ye afi de papa ni su se nkrofo di na atem didi ndi afi na ye be di atemu atempa me ya na me empatem didi ba tetom bia mpese me bie atem didi egu so ba so me nyaade obetu ya na ma na yaade ne nkyere me omo nkyere me atem didi no so ahu na nka mi ni bi omo nkyere me ntime de ma no besi na obetu ade me kan say ya ba mu ye ko ni de ba bia no ye da so gina mu tim legal wife munua ba ma appeal to me techiri sa ko sita me beti se tin obetu wa me dase Angelo Abatiwa. Minya beba. Abushan for me chacha munyina. Ya juju eburu. That's pa na adwuma pa oye. Adwuma we de. Obi osofo so chan wa cha o chan won yesu kra Bible. Na o de cancel page no collection. Adwuma den pa na oye no nyame nshira pa na omo hoden. Omo onim de ne nyansa. Odi beboa ema walefo a omo eye awale ne awale konkono a psychic for no epese omo be twitwa omo na emu no na masam no meko medical ko Kevin asem ne hia me pa na emze ne papa di kan tu no fuwo na nwum ya oboye se jabi wo jabi tiase ebla ne maame amese wu ya hu se abusuafo no adane nachi omachi ama amesi ama no Kevin tie sa anyum no fantu no hofo because
sɛ ɔdɔbroni ɛbɛhwɛ wa ma ɔni agye a ɛnte sɛ Akosua Sɛwa ma ɔnyɛ mistake ɛma deɛ yɛde twi ne papa ma ɔtɔɔ saa ɔdɔ no mu no yɛamfa bi a nkotwi no ama no anu no na wanhwɛ yi a ne next move no akuo no ɔde ne ho kɔdwɔn no ɔmo mfa ne nsi gyinabea papa biara na ne results ɔbɛnya no anyɛ wuo a na deɛ di akyire no ɛso mɛsrɛ Kevin paa de ɔbɛn akwalaa no biara nkasa nkyerɛ no because Kevin no ɔbɛkyɛn saa ɔdɔbo nsam no anaasɛ ebi ɔne no koraa bɛɛpɛ nti saa nyɔnkofa no a baabi a ɔgoro kɔ ne hɔ ɔtoro ɔhwɛ yie na sɛ ɛnɛ breaking news na ɛbaeɛ for ayie no announcement no me mmom deɛ meteeɛ no a ɔmo announce no akwa na ɔwɔ announce ade no kɔ ɔne vim a ɛkyerɛ sɛ adeɛ no ɛbɛba so nti me mehu yɛ anam sɛ akɔ yi ne vim wɔ fam nti asɛm a wɔka ne question mark wɔ ho ampaa nsɛm a ne nam mframa mu no ɛkyerɛ sɛ ayie no deɛ wahyɛ da no but ntumi nya yie no ma ɛnyɛ yie wɔ berɛ a deɛ ayie no yɛ no deɛ ɛnyɛ ntom aboa bi a bi wɔ ɔprɛ nti ɔprɛ gidigidigidi ɔmo prɛ gidigidi na ɔmo hwɛ yie sɛ ɛfiri sɛ wiase ɛwɔ bi na wie bi kwadwofo so abra abɔ ɔbɛbɔɔyɛ no na ɔyɛ Ghana ne ewiase nyinaa dea na madi yaa na ɛde na kɔ wie baabi a nnɛ obi a ɔmpɛ sɛ n'asɛm bɛba bɔnten so nnɛ ɔntom ago fi nyinaa na yɛsi hata bɔnten ne nyinaa yɛ anamo a ɔkɔtuu yɛ a wofiri sɛ wanya ɔba a ɔnkasa nti wagyimi nti wode biribi a wɔ wiase ɛyɛ bia bɛyɛ maame no wankasa no deɛ wo sɛ wompɛ no a yɛyɛ ɛbɛma ɔda ne samatwɛntwɛn no ɛnɛnɛ ɛda bɔnten yi nti wo samatwɛntwɛn no deɛ ɛm sɛ ɔbɛba na wabɛyi wo ho ano wɔ deɛ ɔretwe wo nsɛm no ɛma nsɛm no ɛba bɔnten no wabɛyi wo ho ano because saa asɛm a yɛde to Akosua Sɛwa so sɛ poison Lumba no ɛyɛ ɔdɔbroni ne ne nkurɔfoɔ ne create saa adeɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛnya public no na ɔmo abɛtae n'akyi na mmom ɔtan na kɔ Akosua Sɛwa so ɔyɛ saa adeɛ ya ma even yɛn a yɛkasa yi koraa na yɛnnim asɛm no mu yie no ɛma Akosua Sɛwa ho bɛyɛ nnipa hi kɔsi sɛ ɛnokora no bɛda adi ɛnnɛ yi nti sɛ wayɛ saa adeɛ wei nyinaa na kwadwofo su mekae interview bi na nkɔfoɔ bi ne Lumba kɔka program bi ho asɛm ɔmo ka wieɛ no asɛm a ɔbɛka sɛ ɔmo fa sika ne ma ɔdɔbroni panso sika no nti wagye saa sika wei nyinaa yɛfa no sɛ wonni bi nti wobɛpɛɛ bi wowie afei deɛ yɛnsa mfa ne nneɛma no aka no nsa nka ho na deɛ ɔwurawura ne mmɔwuram titii ne mmɔwuram ɛde produce deɛ wabɛgye abɔ so no ma ɔbɛyɛ kwadwofo so no ɔno deɛ ɔde bɔ mu bi a ɛkyiri Yechi. ade no a gaa ne yɛ no ɛyɛ ɛnome ɛne kyɛ sɛ ade a ɔhyehyɛ ma ɔne n'abusua no saa ade a ɛyɛ mmeya koraa ne wowɔ maame a ɔntu fo pa a onim sɛ bɔne na wodie na ɔboa wo efuwale wo bɔne ne sɛ yere ho na di enti sɛ wo ɔdɔbroni sɛ mede ɔdɔbroni ɔdɔbo nsam sɛ wo usa o ompa wale ho enti me busa ne sɛ bɛma na ɔbɛgye ne bɔɔ so na wawu no sɛ no ɔbɛwale biem anaasɛ ɔbɛfa bɛma foforɔ anaasɛ ɔbɛtena hɔ ɔnwale biem ɔbɛfa bɛma foforɔ de Jesus akɔtale obi kunu ho saa biem o because sɛ wonnim na woyɛ wadwe sɛ ɔbɛwale bɛma a ɛyɛ wo nkwa okura medo nyame a wata soro ya wotua nipa kasa wo asomdwe de asomdwe wonya bi da because ade a wode ayɛ Akosua Sɛwa no na metie one of ayi bi awia menim sɛ
Asante Queen na yes life no na one one grace bi na ekasa kosu ase wanua bi voice no eseme Asante Queen ba minim say Asante na yes ayi no ge no e de niema gu akwan pa emma se kosu ase wa na kasa pa do di to si ni sukura na ompeso obekasa because of odonikunu ompeso odonikunu sembe babonte na me yatimi agina yi awmu afra ne kunu entoma fia na ode ma no nyina asesasie ama babia wo se be ma no koduru bia wa koduru ama na wiase nyina je papa yatum na from nowhere se yesoma ofie ho se okoye den yo enam tribe bia wom mani bere e wo moso entie no bi kura de ne fie mamoa mo fancha mi o na osuro because of suban e binum ayi na dinti one team one fa wani anto from sakwala se wo so ye 17 se wo ye 16 akwaje o ma me pani ekunu ata wani ase se akosu ase wa to ne nsa frɛ kwadwo bra na menhwɛ wa na kwai na print kit no asa na se entronko na kulumba etwa kyerɛ na yere because of the yahona manadinti na medanya me ase se ebe cafe ya manawu no oba abontin be yi saa sobo na odobroni no de ato akosu ase wa so ama ka wiase ede na to tankuru wa mu no kodofo su be yi free one sana owu obati wa na de manu be si na obi ababi no Wafe. Let us say. Baba. Nyankopɔn kɔso nhyira wo ne Ashanti Queen na di akyidifo nyinaa. His Royal, I hope say mo fa say wo ho beto. So tie wo ya. Ayoba, me dey asem because me question ba ko pɛ na mo mabusua penni na me ka asem kyerɛ odobroni. If he say sabe me Asante neighbor 100%. If he say wo me bedroom fia medri. Yes, abusua penna sebio wo ye kohwini ya abusua mu ye mu no. Na say abusua bu no say wo ye bayifo. E na wo de hye ekoye oba ho ade na say be ma ho ye be ne ho ade won kan kire. Yes, abusua penni pat me ka say me de hye na ware. Mate se wa ware. Na me koye investigation. Na makoye investigation. Abusia penni na ya hu ya me nwanwa because question am dey ma wo ni abusia penni ni. Eye den e na wo fa ase ko ware. Na wo sa wo na wo firi wo busua mu. E ko bu se nipa foforo ko ja dance ye say me wo fa ase wo so akoye oba ho ade na ye no kore. Busua penni wo asema wo ken. Akan mamu eye den pa na busua penni no da busua nyina no. Ebe tutune na ya ba. Oba also obeti wa me ofa asiri suro nipa na mate se suro nipa awale na oba eye no kure na me mabusua pani be busa wo sa wo busua pani ni we de ye ntini ye we de sero kobra biem asem ya oka ye de na wa kire wo thinking level am wi ase nyina ehu because akola akora wo se be class 6 ebe hu se den ye koye busua pani ni ho ade a ya abusia penni se koye ndehye koye okowale oba ono momu koye investigation abusia penni ni asem we die say no kresa koye investigation sana wo hunu se wa wo dehye awale dia eni na wo nso no sebi woni lombate no na montiye woni nete no na wo tano se de wa wo kan ye no wo se wo di ni funu be babu krom na maneni magu ase ti abusia penni ni ye besre abusua penni ye ni hu school ni akotua sika se kobi ba se de bia meka no okọ menhia secretariat ho a ye wa crutch fogu ho a with me busa se me abusua penni my confused mon kire me se de esidi abusua penni ni on be kire wo nana no be kire wo secretariat on be kire wo na hwehwe ukuro mu so hwehwe abusua penni fo be busa wo mo se me abusua penni se ni esidi no because me offer ase akọwale but me see me ko investigate asem no busia penni
na ɔbaa hu deɛ mehu ne sɛ abusuapɛn no asɛm a wɔka no wahu deɛ mehu kakra ne sɛ ɛsɛ beginning menim sɛ lumba wɔ yiri bi aka kɔso asɛ wa ho ɔno ane kan yo owie wɔse a mekɔyɛ investigation mehu so akɔwale odobroni deɛ mehu ne sɛ yɛde no ahyɛ baabi aka sɛ abusuapɛn ni ɔka wɔ yi a yɛbɛmena ba kunayɛ no so ɔba so a adeɛ wei ni adeɛ wei ni adeɛ wei yɛde bɛma wo abusuapɛn sɛ mate ɛne mɛkasa nipa sika ti mma nipa tɔn ne nyansa ne nadwene it's possible na ɔdɔbroni ɔsɛ ɔdɔbo nsam o ɔdɔbroni o ɔpriga o medeɛ mafutu mɛma wo de sɛ ewiase ma de mehu ne sɛ obiaa ɔbaa biaa wakɔ ama obi like wannu no ho amfiri mu wakɔtaa obi kunu ho a wannu no ho amfiri mu a wama nipa no di yaw saa no saa nipa no wɔnya hotɔ da ebinom wura mu ɔse daabi menim sɛ ɔwɔ yere koraa menim sɛ sei na tie matwe me ho na deɛ ɔbɛwura mu ɔbɛka sɛ wode ɔwɔ yere o mɛsi metaa ho pɛɛ mentwe me ho saa nkurɔfoɔ no America ha yɛ wei menim lady bi ɔwɔ app yi so a ɔne amanfoɔ kurom awo mmienu a ɛna abɔ ne dam app yi so obiara hunu sɛ deɛ wayɛ nti wabɔ dam ayɛ ne gegegegegegege TikTok yi so wabɔ dam ɛkyɛ sɛ obiara hunu ɛyɛ duabɔ because amanfoɔ ekunu ma a wɔkɔgye yɛ ma ɔmo tena adan mu suu yɛ no afa ne tiri mu nnɛ te na app yi so mi de mi mo ni dino wɔde nam so ɛna dam nko a ne nkwasi asɛm ne dam nko a Mahuno. eti so ɔdɔbroni saa nkurɔfoɔ wei bɛtaa w'akyi a na apɛ sɛ wohunu wawie yɛ a hwɛ wɔn ma wie yɛ why wo deɛ sɛ wonim ahwɛ wɔn ma wie yɛ ɛnɛ deɛ wohunu but I'm telling you a time will come a saa dam na saa woni akɔnde te app yi so no wo deɛ kora bɛkyɛ de deɛ no hwɛ yie wate na ewiase na hɔkwa ti me deɛ yɛsɛ ɔbɛnyansafo yɛ tunufo yɛnka n'asɛm yɛde tu nkwala na mo ba ne fo mɛka biom ɔbaa invest 60% ɛwɔ wo kunu mu 40 no fa invest wo ho fa sika sie yɛgyapadeɛ wo dini ne wo kunu dini mu ɛnkɔyɛ ne Mr. and Mrs. na ma wo nanso yɛntientia wo gyapadeɛ ho na sɛ wo yɛ step child na step mom so ɔpɛ wasɛm a Kevin me pa kyɛw obiara ni hɔ a ɔbɛpɛ wasɛm asene wo maame I'm telling you this enti hwɛ yie na gyata wɔ paboa bi akye na ɔda hɔ yɛ sɛ deɛ wawuo na wo bɛn na wamoa wo na wakye ware obɛnyansafo yɛ bu ne bɛyɛ nka n'asɛm enti medemanu si na mmom ɔdɔ bonsam mesrɛ so ɔdɔbroni o nipa kyɛw hwɛ na wa akyire 10 years to come 15 years to come wa we abɛbɔ da wa app yi so na deɛ abɔdamfoɔ ni bi gu wei so yɛ no deɛ ɔbɛkyɛ wɔ mu deɛ no kakra bɛka no ɔbaa me wɔ fam hɔ na and the why am moderator. Mate yɛ moderator Will you pass what was I never feeling? me yi kwasi ahɔ ne so saa Feeling rough. we pɛ kwasi asɛm wɔ mabrabo Who that moderator? That be a baby and what to do. As Papa. that's so bad No. Sir Phil, Sir Philip was a. ọmọ ọbẹ tún mi o. ọba tí wa And you were Bama, and I got a new. okay ẹnẹ asẹ panic wọ I sísẹ said, who's a man here more, and then a man can say we are not able to move. me da ase paa nene deɛ asɛ ato no so yɛ na yɛ charge kakra but deɛ meka ne sɛ obiara nka na koma nto no yam yɛwɔ some decided cases a ebi akɔ high court I. Mom, how many minutes? 2 minutes. That's 3 minutes now. Or 1 minute, 2 minutes, and Pray. nti deɛ meka ne sɛ mo obiara mpanike law no bɛyɛ adwuma
ɛna yɛwɔ decided cases nso wɔ hɔ ɛwɔ supreme ebi kɔ high court ɛma ebi siki appeal ɛkɔ supreme court. It is a Supreme Court declare marriage be say null and void. That is it. High Court intimi entry say lawyer na will be mama kusiano almost cited those authorities in any decided cases now. There is no way judge be able to decide otherwise. Until no obi anka na kuma ntuni yem. When we say bibia be free. Ena eya no mo eya na me say almost be a markusa invest on the share lumber in ase or discard the share music and I say many sure say is can a business partnership no way. Sika munya free and you know and almost had reinvest into music and aircon anima into a business partnership now because if you on the start here and no minimum a business partnership on any husband now way. Into be a free mobile be like 50% stake in it. Into the America say in the minimum pie and time I'm in it. I am who picture can every mobile. Because yeah. But you say be a bear fine. Motion or taking motion on a year motion for injunction. We are praying to be a best successful on the 16th. If you want because there was a penny a candidate. I think say now say as what the Takeshi bi na kasa oka obusa say na kuna ye nipa se de be se nipa mienu de bi be it means say won kura wonye all that emphatic wonye sure Olivem. nti oka bibi ato atmosphere ni nti se case ne bibi ba na eyi ba ko firi mu a no hu se o se public na hu se oye bibi me nsa na me hu se wo ye Na anfa. yeah. Send me obi a money so by court na decide. Nti en fan pai bon tanechi nti de meka na. Yeah, that's. Felicia. Queen. Masawa. Umesia. Mami. Felicia's wife. Yo. Abusa from Chamachobia. I guess. And me raho. Kasa me raho ya na me di intro. Me raho to the sense Sen 81, 82, ni 84 ni mu. Me mami no Germany sa me mami wo Germany. Na okosia papa bi one ne nante. Omoko nante ye said the ma akosia de 18 nti me raho papa. Na edru tam omo ye so mu fi omienu na fi Germany aba Holland no. One papa ni nyina aba to bi abe ne nkrata separate nye eno nte se ma se wane dada de yi to bia pobi no ne ye nkrata eno mbe ware wo fie abusuafo me maame abusuafo papa na abusuafo papa ne ye kramoni na asam ne tintini ne tietie ama me ne me raho ne se me maame eso papa ni mu oboa papa no na papa no be ye aduma wo Skipo airport Emma papa ne be yare ye me maame na boa papa we sa more than 20 years papa nya aduma or the niema kofia me maame sika but papa ne nka no krama busuafo ni hu se oba na mene ne te no na eboa me say because me ni ahode am de ye aduma doctor say me ntimi nya aduma biem na kakran ntimi maame na me maame so kwese ma asewa wontimi nka ni kuno asem even me kra me ye ne ba pani me kona se bi oni me ka se me am se ana se okunu ho me papa te se mabondi fe no was starting to kwa my family bag back to Italy me pati ba bi na okoja wa wale opo wade aye na oba be family so me jo mo no ba Italy na papa yi ene me maame mani sika wode ye niema sika na ekwa emma one na sida obuadi one me maame sida obuadi me maame asibi okofo odua ma Vim lady, what about you? Say, Papa, you free mu last 2 years, or last 3 years. Now, bush your voice see your money, said your bush your penny, ye be to them, said me rahu. A bush your voice is your money, suffered the mamma, chromo nimuno. Me mamma, niama, me papa, your container, me mamma back at the niama be goom. Is so baby, the man go for no the cob wordy.
papa ni wuye omo ye se nko mbema papa ne wo fa ase ba ko aba ene san so ye kramoni nti mi ma me panyi ba bo no so ye kram o so kodwane nkramo bi wo so ntimi nyifu ni nto ngo se bo ani benya visa aba ene omo sie me papa afedie tese niema wo buadi wo efie ho de ba ko sei plate ba ko kra wo kofi obetimi de ebi nsifie ho wo di stove akasie mienu me se mani kra fidisu what is stove akasia mienu ni plate ni niamma o ma fa ma mi niamma nyina o ma fa mi ma mi niamma nyina afede me ma mi fra busuafo a obi emfa ne ko me se me mi ankasa mi be ko me di ase mi be kwante na ho because kwasiebu ya papa kwasiebu ya me se oba papa yare ya o starting so yare me kura me free tell koye ne nan ho na ne nan ahono na ahye nsuo ne nan kokromoti na ahye nsuo na pai ebi a metimi akọ Holland be 1 month papa won ko bia because almost 20 years what them me maame bibia me maame sika se na social de ma no de me maame abeso lo so sa kakra because oni ni kru no wontimi nka o masem because ono o ka asem ne nne o tira be ko no mo to no mo bon komo eti mimi se me nka o masem o mo ye bia me nam de hwe enso ne abusua pani abusuafo nyina da no mo chi ama me maame se o mo nim ne kra o mo nim se papa no kra wale me maame da eti na me ra ho papa me ra ho e kwa mo de maame ne fa so no ya me si mi hu ne menye but o mo nka hu se me si ensa tia we no ebia ne se de etie me se tietia ya de ma na wani anso a tinti wa me ye hwemfa mam Never. se tietia ya de ma na wani anso a tinti ne won finfin e me ye hwemfa ma o mu da o mu fa sa na wo mu de enede to video ya ye ni o mu fa se video we de tento mi do nyame se abusu apedis wa hwe ya e bi ho ni lumba na beko se wa hwe ya woni lumba na beko ade na mutimi trans na mu ye ni pobone sam sa maame ndi abone na ode ayemu maame no mutimi atena se aka se wo tu kwa ne brai etena won sani musika kura wa busu ani mu da ade na fe Ghana fo ya ahopefo sa yetimi efa no kre ne de entrate kire no kra ne de atopa akaso ne yebo ade edi abone pa na maame no wayemu maame no edi abone me sinti de bia me kan me ka kire me na fo me se wi aso to akasa se wo kasa o wan kasa wo bewu enti kasa wo kasa wan kasa o tam no so wo be ko enti kasa emo bia ntwimfa wo so sa emo bia me se me ko Ghana last year me maame o ti wodi me ti se me maame waye ha me maame ye ha me se mi ankasa me tam asem ne dia ko me ko antina na anko me am dia asem be ko court